Ase baabia no nipakuo bi a ɛwɔ hɔ biara no efira ntoma ɛhyɛ ntaare nti nipakuo biara no ɛpɛ kwan bi so ɛyɛ ntaare ne ntoma a wɔde fira ana ɔde yɛ wɔn ho ɛna ɛbrɛ kɔ n'anim na wɔn a wɔwɔ sika wɔn a wɔdi adeɛ wɔn a wɔwɔ bi no ɛsoso ɛyɛ nea ɛfɛ boro so ɛde yɛ wɔn ho ɛkɔ dwumadi bebree ase nti wiase baabia no ɛwɔ kwan fa so wɔn nwene wɔn ntoma saa so na asantefo so wɔ kwan fa so wɔn nwene wɔn ntoma baabia nipa baabia no sɛ ɛyɛ egbefo anaasɛ ɛyɛ dagombafo anaasɛ ɛyɛ nanumbafo anaasɛ ɛyɛ gamasi anaa guamfo ɔno ɔmo wɔ kwan fa so wɔn nwene wɔn ntoma a yɛnye ho akyinkyɛ nti obiara sɛ de osi nwene ntoma no ɛyɛ soronko kakra firi sɛdeɛ nipa aka no so nwene wɔn ntoma nanso ɛyɛ den a yɛwɔ nneɛma bi a ɛsesɛ ɛwɔ sɛ de osi nwene ntoma no mu a ɛno nso so yɛntumi ɛnyi mfiri hɔ nom nti asantefoɔ wɔ kwan fa so wɔn nwene wɔn ntoma na asantefoɔ abakɔsɛm kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ enuafoɔ mmienu ɛyɛ kwakye ɛne akurugu ɛna wɔn kɔhu ɛyɛ ntoma nwene no ɛwɔ ɛyɛ ayewa kɛseɛ mu a ɛyɛ dɔtɔ nwura a ɛwɔ ɛyɛ mbonre na ohun yɛ no na wɔde sua anwene na sɛ osi nwene ntoma no fa no na anka yɛfrɛ no nwene ntoma na akyire no wɔn sɛ ntoma no design ne sɛ kɛntɛn ɛne aka ne kɛntɛn ntoma ne bɛda ne kente nti yɛn yɛwɔ ha yɛwɔ asa a yɛfrɛ no kete soso koraa wɔ ha dada asa na yɛwɔ kɛntɛn ɛna wɔn nwene ntoma wɔde kɔkyerɛ asantehene odi kan osisi odi kan ɛna asantehene ɔtɔ so mmienu so wɔn san nwene bi de kɔkyerɛ no ɛna ɔbɔ akonnwa ma saa nnuafo mmienu ano wɔn nwene ntoma no firi bɔnwere no ɛno akyi no mmaa bi a wɔn yɛ ayekofoɔ so konyaa duku bi firi mpoano a wɔn so de baeɛ a wɔn de brɛ wɔn nwene ntoma no wɔn so sane ɛde nwene ntoma no foforɔ a afei ntoma no nkaka na yɛ tuntum ne fitaa nkwa white and black nkwa afei ne nya ahosuo ahorow different colours nti saa ntoma no to ne din yokomaa ɛna no so asantehene opokuar ɛbɔ ho akonnwa nti wɔbɔ akonnwa no ɛma kentefoɔ no 1721 a ɛbɛpem saa bere nyinaa no wɔ kentehene a ofiri bɔnwere na ntoma nwene no ɛwɔ ha a na ɔmo ano ɔmo nwene adwinkra craft designs no na ɔmo wɔ asokwa ɛna ɛkɔba sɛ asantehene enya ahɔhoɔ bi a na ɔyɛ Britain ni a na ɛfrɛ Thomas Edward Baldrige ɔbɛsra no 1817 na ɔkɔ no nneɛma ɔde maa no na kente ɛne adwinkra ɛka ho a wo read book no check wɔ Google so abɛhu ɛyɛ mission from Cape Coast Castle to Ashanti no ɛyɛ no anye I ntu read saa book na a obetumi a check no phone so a Google anya PDF a no read a wo se no adro nipa a ɔmo nwene kente ɛwɔ saa nwoma no mu ɛde ma ne wie ansa na afie akyi no asante ne jama kɔkɔ ntɔkɔ a ɔmo kum adinkra no ɔmo de ne baeɛ no ɔmo a ɔmo nwene ntoma ɛwɔ hɔ na ɔmo so ɛyɛ adwinkra symbols ne bi no wɔdɔm bɛka asokwafoɔ no ho ɛwɔ Kumase asokwa na mmerɛ kɔ n'anim no ɛna Kumase asokwafoɔ no baako a na ɛfrɛ no ntansa ɛkɔ ware wɔ heman ɛna ɔkɔkyerɛ ne mba no sɛ de si nwene ntoma no ɛyɛ ho designs no na ne mba no bi so kɔ ware wɔ ɛyɛ ntɔnso ɛma ɔmo de saa designs no bi kɔkyerɛ ntɔnsofoɔ ɛno na ɛma ɛkɔ hɔ na ɛbrɛ a colonial time no yɛyɛ main road ɛto ntɔnso kɔ Tamale no ɛma hɔ yɛ trading spot ɛma amanfoɔ no ɔmo nwene ntoma wɔ ntɔnso no ebenya sika kyɛn wɔn maka ɛwɔ ɛyɛ asokwa heman no ɛne ho nkwanba no ɛna ɛma ntɔnso bɛyɛ one of the main spots a yɛde ɛtɔn ntoma no before sɛ de mo si nwene ɔmo ntoma a yɛfrɛ no agbɔmabɔ ɛyɛ different ɛyɛ soronko koraa firi asantefoɔ deɛ no hɔ ɔmo hɔ no sɛ ɔmo ka ebi a akɔte borɔfo a ɔmo bɛdorɔ akɔ no ankasa ato ntoma no mu a ɔka borɔfo a na bi te saa ɔmo ka sɛ ɔmo ka bi a dwane mmɛn a ɛyɛ dwan mmɛn a ɔmo bɛdorɔ dwan ɛn abɛbɛn na ankasa na ato hɔ nanso yɛyɛ asantefoɔ deɛ no yɛyɛ design a ɛyɛ a na nyɛ deɛ yɛka no ankasa na ayɛ yɛde bibi na gyina hɔ ma nti asante deɛ nsɛ yɛankyerɛ wɔ asɛ sɛ wei kyerɛ sɛ fate afata nkroma a ntoma no yɛ nrɔ fate antomu ne nrɔ nkroma ntomu ne yɛnka so bi fata obi na mmom sɛ before deɛ ne ka anoma ne adoro anoma na atom deɛ ɔmbɛka bi anom dorɔ tom ti differences wɔ bebrebe ɛyɛ den a amammerɛ ne amanneɛ ɛfiri baabi baako kɔsi adeɛ wɔ baabi foforɔ so a ɛyɛ a na ɛfrafra ɛma ɔmo sua nneɛma fra nti betumi aka sɛ ebi a saa bere no ebi a some form of mix up ne ebi ababam kakra nanso kente de free asante bɔnwere ɛna bɔnwere no na no mehu sɛ no bi pɛ sɛ ɔkyerɛ ase wɔ ɛyɛ interview bi a Ghana Broadcasting Corporation
Facebook page ɛde ɛnyɛ nɔkorɛ bɔ nwrɛ yɛ nwura creeping with ɛna bɔ kyerɛ sɛ wodɔ kwan wodɔ baabi no na ɛkyerɛ sɛ wo yɛka no bɔ nti yɛka sɛ yɛkɔbɔ kwan a ɛkyerɛ sɛ yɛkɔ create path through bushy area na yɛka sɛ yɛkɔbɔ kwan nti baabi fu a na yɛka sɛ yɛkɔbɔ hɔ nom a na ɛsɛ wokɔ akɔdɔ hɔ nti bɔnwere kyerɛ sɛ reading creeping with saa na kyerɛ a ɔno te ne baabi bɛkyerɛkyerɛ yɛn kuro ase ɛbaa kuro no ɔhene na wokɔ bɔnwere a yɛfrɛ baabi ayowa kɛseɛ mu a ɛhɔ na ɛyɛ baabi a wɔhunu sɛ ananse ne nwene ne ntentan a mohwɛ asusuaeɛ ɛbɛyɛ bi wɔ fie a afe biara no bɔnwere hene Nana Bobi Ansa ɔtɔ so mmiɛnsa ɛne ne atena nkonya ɛkɔkɔyɛ amammerɛ ɛnso naano GBC for page of Facebook yi ɛfrɛ ho bɛyɛ 4 or 5 times no nyinaa no nsɛm mo kan no they sought to create the impression sɛ kente mfiri hɔ na ɛfiri agbazuma ne gbɛtɔe ne zɔpe meanwhile no ɔmo no deɛ yɛ agbɔmafo a different from asantefoɔ deɛ nti na sɛ nkurɔfo sɛ nkurɔfo mu afiri hɔ no ebesua kente ne nwene na ɔmo besua wɔ ɛyɛ ntɔnso adanwoma ase bɔnwere ɛne saa mantem hɔ no ɔmo besua wie a na ɔmo kɔ ɛnam sɛ ɔmo nim nwene dada ne nti ɔmo besua asante deɛ ne nwene ɛnyɛ de ɔmo besua wie a na asantefoɔ atua ɔmo ka ama ɔmo orders ama ɔmo ayɛ bi ɛde ama manfoɔ so why are people trying to just destroy the impression say ɔmo pɛ sɛ ɔmo creating new impression bi sɛ ɛhade ne mfiri bɔnwere bi ɛbrɛ a NDC tam appointed Professor Kofi Awu na ɔkɔ ɛyɛ UNESCO so no so ɔkɔ represent Ghana no ɔkɔ one of the biggest achievement and so ɔkɔ yɛ anɔkɔ yi asante bɔnwere kente na ɛwɔ UNESCO hɔ no firi hɔ no na ɛno ho sɛ ɔyɛ achievement from there no na ɔmo start to articles bi creating the impression sɛ adeɛ no yɛ kɛnɛtɛ ɛna asantefo ntumi ka na ɔmo ka kente meanwhile yɛwɔ kete ɛne kɛntɛn wɔ ha ɛne adeɛ na ɛtumi ka woyɛ no firi hɔ nom a ɛyɛ 7th and 8th December 1998 edition of the Ghanaian Chronicle no mu no papa panyin bi a ne frɛ ɔsɛ Kwame ɛtwerɛ article to explain how akente drew Gold Coast ɛne Transdosa Togoland ɔkyerɛ mu sɛ yɛbi Achimota School 1927 hɔ baabi no 1930 mu hɔ no ɛna ɛhyɛ da to nkra frɛ ɔno ɔsɛ Kwame no atakofoɔ ne nkurɔfoɔ bi abɔ mu din wɔ saa article na obetumi find out no ɛne ɛma ɔmo dwuma bi sɛ ɔmo mɛkyerɛ Achimotafo sɛ ɛsɛ nwene kente nti ɔmo baa no ɔmo kyerɛkyerɛ ɔmo no ɛna ɛyɛ ethnomusicologist ɔnwomtoni a no wɔ school a na ɔkyerɛ nkora no nwom saa abrɛ no ɛfiri ma mofɛ ɛna so bɛdi ɔmo akyi akɔhwɛ sɛ ɔmo sɛ nwene ade na ɔmo kurom ɛna ɔno ba ɛyɛ bɔnwere ɔbaa no ɔbɛhu sɛ ɔmo sɛ nwene ade no bɔnwere no ɛna ɔbɔ ho nwom 1930 mu hɔ a na yɛto nwom sɛ asante bɔnwere kente de mehu bi da na saa nwom no na ɔno ɛfiri ma mo no ofiri Volta hɔnom a na n'ani afi nti na ɔpa kyerɛ me sɛ ɔno no adeɛ a ɛwɔ ne kurom da bi a wahu ha no nkohu bi wɔ hɔ no na nka ɔsan ba bɛtwerɛ ho sɛ ɛyɛ ade foforɔ ma nana Thomas Edward Baldrige kente ne yɛde nkra asante hene ɔsɛ bonsude ma no sisi am no ka sɛ kente ne da Museum of Mankind ɛwɔ London a obiara ɔpɛ ɔwɔ London biara no ɔwɔ UK biara betumi akɔ na akɔhwɛ saa de wei no nti saa de na mo pɛ sɛ mo hyɛ da erase asante free history no ɛmfa last year ɛbrɛ a kente ɛwɔ parliament expire na mo pɛ sɛ mo sesa ne ba no Right Honorable Abangbagben ɛbɛgye permission from asante no ɔma asante ne sans mo de kente foforɔ ɛkɔbɔ parliament woyɛ no firi hɔ no ma ɛnura ma hu sɛ Abla Jifa Ativo afei de waba asante hene no ama ɔbɛka kyerɛ sɛ UNESCO sese ɔma ɔma yɛ kente intangible world heritage ɔmo de aka ho nti wɔba bɛka kyerɛ kente wura meanwhile it was this same group of people no na last month ɔmo na mo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ kente mfiri ha nti mesrɛ mo ano saa de na mo pɛ sɛ mo shift ade bi ɛyɛ asante bia ɛkɔde kɔyɛ kura bi foforɔ de no ɛmfa munyae sɛ obi yɛ ade bi na kama mo nyantum asantefoɔ meklemu da sɛ ngare efiri ɔmo hɔ asantefoɔ meklemu da sɛ nneɛma bi a ɛnyɛ ɔmo de na ɛyɛ ɔmo de but deɛ yɛ de ano baabi a bakɔsɛm da baabi a mamrɛ da no mo yɛmfa nto na munyae deɛ mo yɛ wɔ Ghana ha sɛ